Obahi bebre. Ano poku are no ma wa no. Said ye di kan ma munya ne nte yese ya ba Bremang. Na ye ne Bremang hene. Ene na tena konye ba bedi Bremang ho enkomo. Na afi so ye ne mapa na nanom nam Bremang hene. Ba fokote kuti nsraman. Wone na tena konya ayede ama Bremang emfie eye du ba akunia obedi ade se Bremang hene no. Si wie na se yamfa Bremang ba kosema mre wo de a. Na kamya yese dwuma no yama no ensi. Eno to twede mpo Nyankopon ayadom ama yensa aka na natachi brefo a woye Bremang nifa hene bofuna se dikuru ene na ye na natena se a ye ba besua Bremang ba kosem de sese menu mienu ye hu no kaise din no eye ma me fozia me na ye ho na ye ma natena se na ye fa desua na toms what am I want to say? Me wa hajus. And that's a no breast as a brain be new. So when you be a man, and that's a fire. Oh, you know what, Bremang de ba news here about some crew. Bremang, a come Bremang back with some a tin and a Bremang dance so. The assassin you home. Yo, me that's it. Asante Memudie. Se ye de fa ahensemu efa yewura otekokoso ye nyina yewura opemso eso dia na Bremang eye kura eye yewura ono ani kuru a o chichire ye emaaye nti Bremang ewo ye asante hene ekuru asante memu he baby ano de wo Bremang no ebi ni baby entema Bremang danso what am I or santa hene ben abreso na o chechire Bremang kru santa nyina otoso na ya efe no otumfo se kwadwo akon awia ne penso ina o chechire Bremang de Bremang eye ni kru ti ye wa nyina ye wa ha wa asante hene dim me ba chwo ba kosem kakra esese ye hu yo okon awia echechere Bremang edi ye ne kru nhwe se monfoni a mo atwitwa no se mo ahunu ba bi a obedi ka betena ye esu ye otena asese ode ha aye ne bre eman anti bre no brano no okodesa ye bibia ba bi a obeje na home ene Bremang na eye den na ese baby ha na wo we na ese na himfi we eye den na wo be hu Bremang die esese ye hu yo na wo twoma kwakon ene odu ha no oje na home ana asese wo bra na wo ba beje na home wa ha asante eye kura sante hene a obedi ohene no bre no brano no otum pasa na yinyina nim so yewura okon awia onya medi akonwa no na ne papa eba ene edu amoa ekodi edu amoa hona ne papa ba no ote na nkonso hene no mo ekuru ti brano ba okosra ni nua eno no ede na onya mefro abenwa befra abenwa no chi no eno hu se ono okosa breno brano se onya baby a oba betra na home nti aha eni kura siesie na fa bie fanseta fo hene nkrofo na ewo ho nanso nsanse oye asante hene no tia fidie so a enhwa nti de kasa tete ho no da de fidie otia so a ebeso nan but asante hene enati a te se osono nan ebubu fidie ni nyina ti ono nimdie mo no eno ode
aha ɛyɛ ne kuro a brɛ no bra no bia no oba ebesro na onhwɛ amamre ne amane mu a Christopher hwe Bible mu de kasa Jew for ne ade on se mpanin sam che se uwu a edu ko okru to hwe Jew for a ze ebra omukeka Egypt kura no omu free omu nananom a to ho nyina omu nankase nyina ede ko ba bia eso nti sanse haye sante hin ni krum nti ase na mamre bia ni krum na ese yede ne ba to hin oda mamehwe Bremang enkuro dodo sen na kambo mo amenya Bremang yo Bremang no ye busuya ku fi se obia oba Bremang ha bia ye yura sante hin na ede ne betra ni krum a busuya dunsia ina kambo eye Bremang a ye nyina yewranti ene ye wa tina onami mi ye nam se ye ne kromunti ode ne bam eba ha na chese adehia eforo akonwa no tumfu adehia odemu aya yoko abusua omote asante akonwa kese ye so adehia nyina na sansa haye o mukromunti ahana so bito kra se we be ma ba deshi brantie ya aha ene de neba ebeto na ohene wadama enkuro no yedunsia anase busuan yedunsia ba shoda me benya won din no ebetimi abobo bidin enkuro no se bebia bam wo no ye fra ho se ye fra o kenianko nti ya wo hodi kura oda kenianko ano asise onna saye ebemu nsafo ahene a chese ona hwe ebemu ho safo akura no ema Bremang ahene free se ho ye fro kenianko onye kenia unko namba chwa hanzo so ye bufrase enonso ebusua ye wo bufrase ne ya asonafo ye ne kenianko ene bohu a yedi hia kenianko ewo bem na bufrase enso atoa so okone ne benkum ha ye wo asumunya efo enso ho nechese omonso inchi fra asumunya ene baaye ye wo kumon dikuru ntenam sente ye wo asumunya dikuru ye wo kumon dikuru ha a kumonfo a bibinti ema omonso baa ye wo kumon dio ene ye wo kofodua a omonso ewa ha ye Bremang kofodua omonso nchi ene kofodua ayokofo atwuma kofodua anase yo kofodua no se ayokofo a omo dwaben ena ye de ko ni kofodua ni dwaben nti omo abusua no a ebi wa ha omo nso omo ayokofo a omo nso eye Bremang kofodua fo owura mu a eho ne ba bi a yewura Bremang som kese ba omo ene tekwa na no a omo hwe ema yeji yewura ansa na yede no aba so ye Bremang som kese se afiwe mu nso so ewo ho no na kofodua fo no na bedi ebe omo ne ye bekwa omo na te ano ho a mo besi belia na abosom wo ho fe ne feja e otumfo abosom ti e ho ena yenyina nananom ebekwa akushia asantahini ne de no anante efomo aba obo ahi bebre ana opoku are no ma wa no
Na but wadamo ade ntina ya tesa that's what hino waba ne fie ntina ena ya na esese wonante banana ubisa question bisa die ntina ma Bremang enkwa dance na so waba ne fie ntina ka ho na se ne fie ye kansante anidie ne obu mu a ye buya nananom ubu ofa nsa na wo waba nse ahana asante nananom a abefro asante akonwa nyina ha na omo amafra asante ye ma ha na omo ti sabio asante yene se ni bia pani ni na apoku are oda ha ne ofa ne nana kwa mchirichwe oda ha anaje ma prempe odikan o ha nti se wo ba wo nananom emu a na esa ho brasim ti wo hwe Bremang a aha yewra on hyehyɛ ne ho sɛ de okɔ badwa mu a on hyehyɛ ne ho aha yewra ntra pakem ɛwɔ Bremang ha nso kasantehene ɔno na ɔwɔ ka fa battery ɔno na tumi nyina kura no nso amamre ne amane de ɔde yɛ adwuma sɛ de ne nananom hyehyɛ to ho nti ya ha de kasantehene de ma Bremang yɛ sonko no ebi no oba ha oba ne krom oba ne nananom edabrem ha na oba ya mamre bia ti samohwa a edi kweside bia made chi kweside juada adeju chense yewra oba ha ebesom nananom sa na edi akude amade chi akude ade ya wa ese yewra ewa ha ti ye fa no se de bia be asanto hene ba Bremang pre no na amane a ewo se oyɛ no ono a bigina mama wane nananom yaye wadama sade eye Bremang dance no ntina Bremang kwa de hye ne wo ho kwan wo tumi se omobe krobia refresh and tokotoko hene din wie de tie ne se wohwa ukrum ene wabusu ya ene ye wo de o ti se asamoto a na o free nipa ama yakoka ho akodi dwuma na se wabusu ya ne ukrum mu aha ya asante hene krum de tenete ono nti ne ye wa ha nti no sawosha afa yim ana due bia ye dwakese bia na yi bia no asante hene behwe se ne Bremang fo ana ono mobeko onne wa mabusu ya nti onya si fomo a ansa na obetra pakam no
na eso hwe hu se ne kromofo aye Bremangfo yi ye wo ho na ye ne de ne ko ba bia ti menkasa nkwa chiri no enkransa nhene ye Bremang ene de asante nhene ekoye ohwe new jaben Bremang ne de asante nhene na anwlo obi chuchu na ohwe na anu ya akura brekum yana ira ti wo hwa anyoma ye to ne sanse ne nyomunti ye pagya no ageso ti wo hwa ota pakam a anyoma ye to no ye ne no na de nyomo no e de ko ebadwim ohimada masenne ye branka eye branka esese anase eye breya wadam ka betimi ato eye ahonyum ne kakra ahonyum no de se ye dika tutu bia me temi ha de wuntu bio tutu bia ama on say etunyo mo say ye brasem kwa ni su no enyai ye brasem kwa ni su no enyai oseya ni isrowo enyai odura abante afantemfo enyai yidi wachiri tu obeto na eyesa nyomo a ye ne yewura enam ti wo hwa ohene ebesa obagitu e de asa yedinachi a etu obeto ene yesa ye oye mu yedeni no ye yewura okon awia oye mu yedeni oye enkwase afo ya se ya na wo hwa bozo ohene ti apaka mu a na otu bi ne ye de ensa kokromoti ekose se wo hwa bozo ohene yese Oseya ni yesuru no na ode nsasi nebo woye mu yedeni no ajeso oye mu yedeni oye mu yedeni oye mu yedeni oye enkwasi afuya onse enkwasi afuya akwahunkuo mu yedeni na kyerese ye kyerese esem ade etwa famoso mo yedeni akwahuo ekuo akwahu ekakwahu a oti ase se enipa enka ne sei omosu ni mfaso nenso omo wadwen bone so ombekun atia akwahu kuo dom bia mo sori atia nenso mumu ha na mo yede aha mo yede ne chese etwa famoso chese eno ye yewura okon awia na na wo se kojo okon awia no hene wada ma ye den ye nya eye ahenyere ewo ebo ahenyere samede kai enye Bremang asem ti enfe no nto nche enso kakra ye nim ne se yewura okon awia ya santanyere onya mefro akonwa no onante ko ninua ayo papa eba ye ninua wo eduamoa bibinti okọ na oduru akrono ma francho he ya osire nsu sikomode no ene ma ekọ so no anya ne de otutu so
to okono dru bo ho no hia oba bia ono nso wakwafu mu a oba to hu no no na open so anom na osinso na mo wa brobe ebi woni ne eman mu na oyi ma yewra okon awia ma wode jojojo ne sukom na no tebre bi dru ya ne ofa eba so mefo asante akonwa no no me obedru ye no a bibia ye no oba na oye ne papa no o ware no so what kai papa no oba na papa no nti nam so ma ebo ho ahenyere ewo ho fi okon awia na francho a omu edi ni sa adwuma no de na nanamo se otwen koti esha na emo o pepa o munyina afiri ho ansana no hen wada ma said de eye busuaku ye makomako dunsia wa haide na che se Bremang enye Bremang ye de ye ne yehu ya yehu se Bremang ni no wada ma Bremang eni krobe ne boshe Bremang de asante ne echichi kuro no said de ye no a ebeto ye yane macro ne dishia nti wudru macro school na wo macro junction ho ni road junction wo ni fire system school no sisters we ni mana na school ni ya Bremang ntimi fa hoko eye police house no yes na school ni ya Bremang early Bremang ni macro ehia so nti ofa hoko ni road on your left ha no nyina eye Bremang osha efia wo holisi ya batu enyina Bremang hene na esan Bremang ne tafo ehye wo udru abawa route ekwa wo fa wakotafo ahimfie ubo nse pillar kese fula pillar si ho eho ne tafo ne Bremang ehye efemu a kopie wo ke secondary school no efa ye tafo asase no efa ye Bremang efemu a kosi atafoa that's bonsu ho na tafo new road at bonsu junction ho ti wo famu sa fa kopem kwapra ne kronom ye nkronum di no nkronum eho no sa na ene no obi a wonimu nim se ye di nsuo ene ye ehye da bi o Bremang twa nsuo na wo kronom nsuo mo no school no wo kronom ne omo market no no sa school no so ye Bremang school ye Bremang early nti yewra no mo nimdie kwanso no santehene o se ni kuro de ototo na nti o di school no ayeye ahia school no nya na ya ahia de ma ema one nti school no din nyina na Bremang ne no nsesan bi aba ma kronom ne Bremang temu heya macro ne Bremang temu twa nsu achampoma na ateton ye frewo asuoja se ahenyere ebamu ema nse macro eye ahenyere nom tachi no ahenyere ndi nansi anche kra ama ahenyere no ma claim se asuoja ho no ye ahenyere bia yewra ne yere bia betna bia na se obedi dwuma bia ho no ya sante hen yere no da chimi eho ebeye ne dia intene no o madani din no wo eho se fo brempoma kru na chese otumfo osetu ne yere brempoma dinchira evanse o mampane kofo no mo abushia nti omo na sisi omo abekle mu se so na hono omo tisisi ete omo betina omo ohenyere betina ho bibinti se wa baba be wo de ba ho nti bibinti okay abedane ahono ahenyere ntesa macro ne ayihie mo school no enyina okọ on ukohwe shisuma ya kuku school Bremang ya ho ya Bremang no na ye Bremang yo wa hen wadama ehia na nsem bi wo ha ya na etatu se ye coach ko Bremang
But I san ye can. A bin mechanic, cocoa cobre, my cocoa, and yes, but you can say. Yaji cobre, my Yaji cobre, my. And I say a boat Ye boat cobre, man. I say, boat tree, just a nipadodo, a kaboom, echo. Yaji tree, yenina, the any, Asha Bremang. Or he didn't know say. Bremang, dear, any of my brain as Antigi tree baha. Ebinesa emfie num bia yewura afahye mu no mfie num bia na sawohwe kese epie no ye ho amamre ye ka kese ene de yin sikadwa ho amamre no ekoso eda ne bi ye Bremang som kese Bremang som kese no ye bia udi ka busa ase denti na yewura eba osifom ya mamra mfie num bia no oye nti oye na oba ha asante nyina gitwi ene ye ba ha sanso na ohene kwakura Bremang na ese ye de ne ba no se be gitwi sa gitwi ye nyina e ko Bremang sa wo hwa menka ye nyina ya ohema kwa akura announcement ko ese obia ye de no be kwa akura nti obia na asante mema na se kuma se memu nyina yedin ba Bremang ko a de ne ntesa ye twai nti no obedu a na hu se fontomfom kiti anyonkro anyoma asante nyina bra ya chese asante memu nyina obi ampie say e beda enzu fiefo de oberin no more nti ye nyina ye bebo mu akọbremang nti ese ye botwi ekọbremang nti enka no se ekotwi ekọbremang na ye botwi ekọbremang kan kasa ne de ye kan bio no hinu da ma enu nti eye Bremang ye sebio son sebio nya do sante hene ekuro ni nti na statue na esi eye run about no wode na ni a kire fie na na pia sa pepepe ene se na pokuare okwa akura na de ne ba ne kurum na de na beto ne wofa ne na mo nche nti hu statue no a esi so amra about na obehu se ye ndua sante hene pokuare na ni hwe Bremang o ba ne kurum nti na hu se omo amo ye statue no sanka ye de nani behwe kajetia ye de nani betima hwe kurofum ana se nani behwe na himfie nti na nani hwa na che se wo hwa statue no anamo kura watu ne nan anamo ntu ne che se oba ne kurum oba fi ba Bremang nse se asanteme wonde bibi ensi ho kwa ye nye bibi nso so kwa yo ene din a ededan kro ne nkreme bia wonase ebi na meka chere kro no me kurunum ene mama ha ga ni se kro no kwa sa ye nkrunum ene ayere ho na kro no na no se ba enso me hu se sa menim se Bremang de nke ye ba akọ so ba me hu se sa abusia makọ dunsia ni na so wedi krofo na no ma Bremang mo danso e wo bibie ebi mu ye ebusuani ni bi eko eyejase ebi yakwam duana omo a ebeba te se kofodua onedikru bu France onedikru asuminya onedikru ana kumu nkro no wo na ye nyina kabum na yawie Bremang na yewura asante hene ana de yewura Bremang ato ye nyina Asa munyina mo ya asomfo ne wasa munya da no ni obeda ho ha tete wono a na ye hene na kane no no na ye hanu mo hene eke na enza ze na dwuma do so ne ena nyina wo beduru ha kra wono a na ye ha hene ye hwe chiri onya pie kru manko ade a wono nya da ne ba akope wono a na wono wada ma eye abakosem mu no na ye mamma ye hu se bebia na sebio son sebio nya do otumfo ko awia dua na oba obetena se gina homena na esu bi da ho eho on se tito no na eho dua no ase no na nsu eda ho a eho ye kwai ma botai
etintim ho to brebia no oya ho na otnae eje na home oka say aha ene mebre emai ohwa ye bo ye yi bi kwa ye twa ewu e calendar bi bia no nyina wo bi a kire say okon awia o ka Bremang peninsem a untimi enka enya eno ehɔ ne kuro no abakusɛmiti a okon awia no okay oye bibia na bem ze eni the calendar nature na edidua na nkasa ene baby esi no enso nyina de betro na saying forestry for bitwa dua ni bi e de concrete check years a dua na di dua ni years a di oma babe abetwa bi e de ko se omo pese omo hu years a dua no adi e wo ha na no afefe e wa se no afefe nti se ho ye nwom no nso a ne yewura to na bi wo calendar no bi bi eno no na wo se ya na yesu no eno ni we ya ehu ye e na wo hene te apakan mu no aha ye baafo changes into ye yewura se ya ni enwom no me be say mintu onye Bremang me some font to be ya peja sa yewura te apaka mu eno eno so ni le ohwa abewu se yewura no anso ono aso to be yo hu enti aha ye ne krom a ono na bibia janasa that's oba ha dia wa ba fi ya we are making na no ya wa dai oba asoma ntoma be ntoma po be se wa ye nchema ema omudi achi so ye mrante ene na na dwene Bremang ho ene Bremang puntu ne ka ho nyina mrante a ye di achi ene ye kosom omo kra ye twinye na nse obreye abobo ya ma akoma ko 20 na ye chema omo se omo nso mfanya dwuma ni di se de bribia hia omo so mu a ombeti nti ye wurade na ye muye de untime nka ho asem e kire se ye de afibia Bremang ko a hye da to party mai afibia oyida ba kuso na ye nyina beka no ho menhia no am ye nyina hye oyo Bremang ya Bremang ya otida o kwa penso otida o ko nti ye de ono nko a yo ohene wadama ede adesuane ba na wiye no eye anase ohene e ba Bremang som kese a esom ne ya ne eja ne mfana ne nko ya ne edimo bi na ya ne ba na hema enko eye ba mu je se ohene nko a wona efense ede na hema hye won san wahwe so wahwe no so de amazantama ya na so yo wanga so nua ba apreko penso eja the Sunday asante etie no ebeto mi fia bu France no me ne kanianko so ebe mu na ye bosh nti me fie ba ko abrusen efitete nyina ehɔ na yewura asante ma oba mi fie no ho te se mo hwa enam som kase ye benti wa hwa mi yensisi ebi ofie ho ni nyina ye yewura asante ma ba obeba ene ahemafo ambeba mfie dunina ohema aye no ya mampo ohema enebisi ata mfie dum de na ohema aba yene no nyina na eso na obeba no na meme ewo yewura enche wo bem na enso sanse aha ye meme fie nti mena meba na mabeba ohema akwaba na yamane baby atra na hono ye mabe ma nwura ho ema nko anti apart from da Bremang nko ho mema so da Bremang mema ma so nko na sante ma de onwura ba mu sa nti mena meba ho me ameye ba ma meba ho bi ne se mena meye ifira nti mena yesa meba na mbema ohema akwa aba na sumuni mu no ye sum no a be hu se
ya de yewura bepi santanyini bepi na yese oba na obechia santanyima nti ebasa asantanyini ya de ne bekofie ho na akwa akochia ohema nti memi fie wa de mfie num bia santanyini wura ho menso no na ma me daso no me fie no ohema atena ehonso na yewura nti mfie num bia no nsiesie no yewura na eyemai biwa ne painting ene ne bibia timfie num bia mekasi muzimfie num bia yewura painting mi fie emame edema ndo he wada ma sade mu ne ohene musini yewura tidi mame musa ubekase mo abresu mo yeshira sema baba hia ohene a otte sekro be fiasa ntokoto kwa hene otumfo se tutu abibio asante nyene de enyina aja mbondin kura na mapagam se miwura prekopa ono na kuri nam no so a te ha na on Bremang ni agro yewura Bremang ni agro kra ojitu mu prekopa se ni krum ni nti asumu no die ye wahama no tasante hene de Bremang de ye ma ye wo faase no ye nananom omusuku sem yewura fa wona etua mu on school fees obi yare amrewa ni ade nyina de tuna wodo na ma ye befa no de ne ko doctor special doctor ekohwe no ema ne hoto no enti ya hade enkola wie suku na opadwuma aye ni nyina ye de tu yewura nimu a entempa no a ba bi akola akro ne nimdie no peso ye no ehwa wonye nto hokra enti ya hade yetimi ye de na say you kro so ohene baye wahye kina ya ma na ya akono ache kra wa yama na wo komenjia wo ne wan say wo benya kwa kra kasa yewura nim anso Bremang de yewura beduru ha sabio akwa bia kra na nkwa bia wonya kwaika na asamoche yewura abi wo kra bia so cha me kra ka wo timi etia cha me no na ese wuti asam kra eseba fi se o ahade nti wo ne Bremang ni nya asem na wo ne ka bibia eye kwantia bi se obetima ama yewura aso ate asem kro ahenkwa atimi kra obi asem kra ahenkwa atimi ade tu yewura nimu wa ha ema o ka kire se yenkohwe asem kro no a o kan na ahenkwa kra o wo be ka kire se yewura aha ne ha asem bi ekoso yewura so amfa na nsi fom ha de atoanso yewura be tu ana ma se yenhwe asem kra oka nti ema Bremang edaso na masaswa yenshira yes opem so abreso na medase enyina yedase pa no am yesua na emepi de mesua ne de doso pa hele sabe ni se Bremang enye baako nti chemu doso na nanom nkoso ni nyina na kabo mu na ye Bremang na ode ohine baako akute kusensa ato ye nyina no eno ma ye nyina bonoso na ye de ababe so no ye de ye ka jase ifeku ho ana ye de asom yewura to obekọ ba bia Bremang ti obe soro na bia bus mienu VIP na brekum ye de VIP mienu na koy na no ye ko dwabe na do ye ne koy dwabe hema edi ye ne koy ana dwa kwentu ana do ni nyina asunya kokofu mbedi ade foforo kokofu so ode eko anajo sa no so na kokofu dua so anajo kokofu dua so anajo na eye chibi so chibi de eko awia na eko hobi chocho so awia de me ko bi na me bobo so aye no mo no de won't men ko Bremang kan ni nyine enkransa enyina ye na de no ko na brebia nso ye kwa baby a ye de ohene besue
obeba abeso ya hone ye de Bremang ye kokotwe Bremang ko asa da was mo hweche ye twe no kopem so obeba ti baabi a obeso ye no hone wo ye ne ye de ni free ho badwim so ye ne aso amefo eya amamre so ano a na Bremang de nyom eya amamre ti obehwe a obepie bebia ye bia no ne Bremang fo na eba sanate kasa bi wo wa epie wanu mu ba wa dome woni wabusua na wasefo nyina fese twie de ampo no a ya boni din ye mfe ni hu no onam nipa so ene ye hu se midwumadie ni ye de enim se asante nyame a nyam no ene ye nyame kese a ene se tutu nyame kese ye de ye mfadi ni agro udi ho agro a we bidu me mete ho na o kasa bi na ankoye wo miwura ho a e bia metima yade bia kwa wi abekase e kamese bibia kamenti asante hine de ye de no much that's aha ene de nkomo ne besi nyankopon ya adoma e bisia ka so subscribe no ahye ama foforo so enye bi ahye makram